For never do how much here, December 2 more Samuel Quaba, Busia, the milk, and Busia, Quaba, Busia, the milk, Busia,
Why not? Was that jamming? Well, I was here, the Guani. You was it. That's what I remember. And Peninsula morning, and he called Quafas was an I feel a Brahma quine. Ama na dance here, but I'm Diana Belcrani, a trouble with that woman and career board jabo. A sansa kutiako. What's the bread and I'm what Abram Consabas in the new rat? Sabia Brusabi song, or Ring Sama Bamu. Now I'm trying to boo Nakain and then a breast said the Catacheba penny, but son of Poyadma. Yamano and Cobia Sabosianetici. Sunset pensioning your hair cry, that Benya was Yanetici. Timia Bushia kind home by a Maria. Dear Baba Slabus was some by a pine. Near the Amamria Sua is Sefata. I become baby and I'm ready. We are in what you want. As we are, Mobile, said I'm less here. I can't more. I think I give us a Yakupo, you come on Moba. Tomorrow, the Mudiba, I don't want to try you. I'm out. Yababi who was saying, be clear, Chia Passaba, not the payment. The Amamrani as you are Sefata. I bet you can get activity. Tomorrow, you will be the PJ one. Mebusa, when I say, look at them to make him up. Say, my, I was not from Pamcha Sampo. Yes, baby, I do marry one more. The no beer and the best in your bedroom, and you know, I say. And you saw about how I didn't fear me, no fear me, and now soon to be a well. You want to meet Sawa, I say, fear your song, the watcher of our bow, Pablo, with Genoa. I didn't trust you, as your bone catch the crack. To Miss Remo Brew. Every best be action around it. Mahanyako, my Esremada. I wish I catch what I will brew. I'm say a baha. And the other said ever trouble swinging. Say another brasso, said they and Peninsula, a bacan at a chili. Was Sefata said a Peninsula, can I read the match and Point man. With me to Puga, Madame, Fred Chin bench, everyone. The Manusua, or double sanity. No crying animal, my come here play a chibai. Tia Baya, you not to say, Belclan in Yama. And the bachelor was sending me a search that the comedy and the debits of what I mean. I was not fire some power. Now, what is she? Which the hammer of Belcrani, a slim will brew, and penny forces that you said your son Catrama, a cinchon try and a pramuja. Belcrani, a guardian, yes, Safata on the canula, the Ridia, and a Sabi General. Yeah, dear, where me make a say. I don't say, we said your one casa. I had your one say. A queer wood your born and yan is your run. I had your one say. Or Belcrani, your one casa. A queer boost one say. I do one casa.
na me wo bo na nia ni suaro no ye obekra ni bo na nia ni suaro ye mamkra ni bo na nia ni suaro no na ma no kwasem bekra ni bo na nia ni suo nko na eba na nso mada wo meburi nyina se ni suo anya safu ana anya nsa na yaka biare na nso sase ba mo wo tire modemfo da mu gina wo so wo na be wanso wade wo konti ene nne amada nsiabu ene no fitabra ba odi a wo sem ma me contemporary ntama kwadifo dia na pahema ba ma wo si modemfo etime na dia apedi afane wura na asante wi afo de se ba be kire pani donko ye nne amabuso nyina aboni ato ye ne nso be bia oba pa kwada da homa me e me gina ho yo sa na pakwa ebo ntu na hweme ni ubo dia ma be da ho Nano madaroma sabre be kwani so kitana bre ponsa esan se wiase mpani se eni pansa bia du enna me yamen eno asere me komode yen wo se ya bra ni kru fesu ko kire mu be nano masere madaroma ebru ye be hwe nsa gufo mansa na ni wura etime akoda mpani bo maso be kwani we cha danse abu atwatwa bo da akwa mu eno contemporary atema kwadudu fo dia na pahema onyina kase na sefu mremrew wo sabre kitana bre ponsa nano mabusa fa do che kase sa abomo be kire fidua imo mansa ya kase sa do mansa se na moju oba kwani ne nsam odade de ko dwane wura so kwani nsam abre ponsa na no madaru bebu na ko bi atena me wa esi wuto a fa ma wura ma me se bra katachie efeso che mu bai ye tu se mu for mention yakopon ya ma wontu ko da bo se na techem jojo sabe abre ponsa ene so oba fefe no na no enu wie ye aji straight for wa e ba tro ba bi o so wuji oba kwani wie ye na no madaroma wase awiase empani se enkwa denti ena be ma na oba so koyini ya na ni kura ya ne akyerem ya wa adwene bi efe na pe na ne ngene sa ape de oye de bi enkwa ma odi ya na bia ne wodu atem na nso sanse wodo ekwa de superku ne takra na wuta de superku mpan a ebra bia na nse kutataka pampa ni waso nti be kwani so kwani nsam wasuo na no madaru mesa di oba wiase be wo ye be wudi wan wo be wu na so bredu se de oba wiase be nya bi wo kwa ye bone na ne hye mo twodi apon sa po ba wiase no ye fra yin abro awa na awia fe wo ye kyanya kopon ya ma wo jamani ebusuan wa akoda awrahu sembe na ti se yi afa kuso ne papa mo wabusuan mo ye nyai na nipa krada na mo fetola fa pepa ho a e mo sene futuro nya de e pamuda se kura yansam asuo ba ko na no mo ye nye ya chama da fo de dan fo e ba beta e no wie ye afa ro kura na nsam ne brass ahodo the president eguso na no come from America when America the free buy sere madaru mebru ya se mo ye chama da fo de dan fo e ba beta me ye yina de nim so wu fo wo de wo ye no ho ye nya yi mo mi chama da fo de dan fo e ba beta me tena nya kopon ya ba na awia fo de hye ba tutu kwatwere be ma opeda kwatwere bon sa fie na se be bru se be nya no ne ho pon tuduro tena kopon ya ma koda na nam kuku na na se mo mi chama da fo de dan fo e beta me ye se de obey e bia na obi tse na awia fie frato no awere ho ene ayem hye to ba kra brass ene president to afabi mo mi chama da fo e beta me ye ma tena kopon ya ma katachie kwa koda bo se na tim mo mi chama nyina da na se de bru se tie bia da owo da ho twe ni pa katachie mi tam owo a papa brass no president ni o ya se wa tata pa ya sam ya tete ho ye so kwadu ya papa bi na no be kwenu na da se abu wo de hye ba atotwa bo da kwa mu ene no futabra bo de a wo sem atofukase atompempema ko atwa no wa mentimfi wasinya nne ena be so ntase ko kwa cha no fo na danfo ade omni mi ranta da bi da afen wo saboni aye fuduro no ayi boni aye nanso ogu na chi no wa ka yesu okwa a wade ko ba huru ni ko sia no dofo yi ene ne wure kwa oso kwa ne nsami so kwadu ya na ya wa ba ko eno wie yi afen na katahye be che oba pa kwani ma mi adanse abu oba pa ya de yi na asantini ba po eno no wo sabre afen okuta na tete ho bo ha na me ka bo ha na ka kanet to kia bro bo ha ko sapato bi mu na akura bia na so de shebu ofie be so kokwan nu ya wo hwa bia na nkodi akọ na nso ne muso ka bre wasi a wo fie na ko bro bo ka fa ka sapato mu wo so bari fo de ye kire bi wiase no ye anya bi eno na kwase bro ni tira se dwen ho no wase da bi da abayi bo ya kwasoro do ti sabre yo ko che bia bo no aka sana setrem toilet roll ahodo e na so oba fefe no e panisa kuma mu tie nkeka wa bia ni na no busuafo mo me anye ya chema do fo na dan fo e betam ye ba fefe a odada no ho no eno wie ye afa na ekura ye nsam yanka atwade ye na no we ya tete ho amamani amane ye ya na masie da to ma owacha ye ne nkamfo sade wa kwa na de wedi yanka atwade ye bo no oba pa na ada sebu oso so yanka atwade ye na no anyime de kata chefe so kwa chemu be madawroma mo me afa be mu no mo reso ko sine tirinwa no ye wie nyina kwanta na so to de aka ntum sire na ebru chena to ponya ma no so le de ne kwa wo ma no sa sampro nka fidua yi mu asembo ni twin so kwante no ko kwada ye afa na ye so ye tete wo bro sapo na no madawro bebru amamani amane ne ye kata chia na kwa no be na tasfasa asisoro enye nipadua bia le benya bi na so ya bro saa apim dua yi
e dia ye bro support si e sre wo twedi ampo sekatache na kwa na obedi ye no sre mo bro so bu ha no onya bia o twedi ampo nam sa bro support so wo fa sa mfie no bi nche ne po ho fidie yi mo eno wie ye na me ta beti di bobrapa obi so bobrapa ne da bobrapa da bi da e ya chi wade ka sa enipa ne bi ta che ne ma bro e bom na ne ani ayi ni ba bia dada sre mo obru nipa ba wiase bani abi na Nyankopon amma me yefunu anto no oba wiase brodu so wakwa sa nipa ne gina adwasan kase yi so e bo ne mra ne se na ye yiem otwedi apon mu sampa kata che ba wiase oba ye wa me ba gugubra de wiase bra ba ye bo na te se kwadu wato kwadu adu agya ho e ye papa wu gya bo ne so wu gya sa de kata che na bra bo be bo ye no na ne mada woro ne yitu hwedi no se da bi me kuru se fata sa be sika tuturo e ba kata kona potu shogu no sa be na so oba fefe no e no ye so hye e no wie ye said the empanyfo bu bebi sama so ansa afi na hu de mu oduro eno so ye so onyu ena gu tete wa dwa san papa bi so ba tia obi no en samana ahodo na na mada roma kata che kwa wo koi ye ntima ne kofa eja de samana en kotuchi support fa kodware da bi da liquid soap mu na mo ye samana ne dia mo to so wa afeli so ya tete ho en samana ahodo na me foda water wom the super size e wom ya re ehiem ya kanfa nyama sort extra free and also na eka ho ya kan nyina bo more than them some ye fa ne ba nyina nya katakere we de nyam san panisa no da ho ka cancel ye perception Nyankopon ya adema o ba ba gina emu no na ka say na ku ebu na ye so kwa be chiro ku dan pem na kan ho do ni da bi da wo se chi wade ka say ni chiri awade ni wo chi ti sabe so Malaysia ho do e na so ba fefe order than ho no ni nyina ye sam na di dwa de carry de ma de gina pintin sai Nyankopon ya adema nyuma me kan nyina mu ye fa nya ni ku sai Nyankopon ya adema wo ja busua ho na kwa dance do ye sam na ho do e na so ba fefe ya de ko ho cha na ho titi afa de so ye sam ye nkuto e no so e ya wa ba ko afa de so ye sam ye nkuto ya wa ba ko na na madaroma mo mi ansem for de na we de mfa peche e san se Nyankopon ya adema papa ofiri dudo mu ko be hwa de ofiri dudo mu e ko be hwa de ye nkuto ya wa ba ko e na so ba fefe ahodo e ka ho sabi abru sabi so panisa ko be mu se ka wa bia ni na na madaroma bru wo so akai da bi e so bo wura ni ba ya wade be shen do fi e na ni wura kwa enko esafata sekwa ko na deka enko yin zema po ebe ni wura ni neti kwato so da bi da wo se ntwa ta wi mu sina ya fa me pali wura ho nyina ye wi amfa to neti ko ofra de ko ni sima sampa ye guso sira no enka fi fa de puta ye nsam ye hankachi na na wi ase ba ye besu mi esu nsia amasa na esu nan oba kwa wo so wo su obi wo fie yesu ne ko sie fra yesu so be dia na oba rewa no e da se na Nyankopon ya na pa ye tempente pa na abu ba fe ku abu tire ba kwani atwetwe bo da kwa mu se de meka waso kwani nsam ne hankachi na na madaroma waso ntima na me san fie ntima ntia da ba me su bi mo na da bi da e ba na sa na kwa fere guru mo na masepoto yekuta nsam ya hankachi obi nsu bi ma me hankachi fune di no no obi nsu ye kwa nsam na na madaroma ye je bo san ya bre mpontema ye je bo san ya bre mpontema ye wie ni na chine mpanin so ba kwa waso be du fie mpanin sam na ka bi do stafata so jira ba jam da ni wrase e no so ye boxer short eguso ye singlet ahodo mpanin so nye danta de sika bo ano afi danta e no so eguso ye boxer short ahodo afi wie ye ya bre mpontema e ye ohna fro se batatu e da ho e twa nipa mpanin so hu ade afo ni ho so do wo dia ya mi se ofa na asante de ni kwadie me de bani be do wo na so ma no de me ntimi kan tumuda ni nyina da eguso ye wie ye ene wa mpanin se bu nipa makete na nso nipa nkwa ye da arewo kwabre kuntunkuri ni brisi ena wo kata be jina batu ni wura na se Nyankopon ya don wan se batu ni wura da kai mu kata se de gbo eboni afi se fa won ka da bia yi obakwani eso wo so de tete wo sumye papa bi ye bobiti wo se adire be wo de tia twere wo se ni wura se Nyankopon ya ma won fa leti kwotwere bo won kai se na no dia de na sa de che doda ye fu ada ka pete ma bo wa sa ko bre be so wo toro to do dia ene egusa kra da wo nya na wo kwe kata che wo ma ya ma na che me bo na nya je timi awe na mo ye sum ye da so eno wie ye bombo tete wo bomo ya de ye kasa papa bi ye wo eno so eguso se na ma de ato man ma man san ka se abatana se mo mi anye bomo yi ene su ye ebre de refe su ko chemba beto na mpaidi mo mi fa sa na ba nyina da ense so se bi eguso be nya do empani se de ade wo no wo na eji tinya ba nyina da mo mi fa nya ne wura na ne wura ne mo nyi na na madara mama no se me kasa ma no fumo bia mo fa nchame na ntime nya me chadia wo je ka pra mi nya na de kutra ka se mo da no
Peparuye. Yeah, can say. Yakupon. And then Ukraine the Busiase. If you say no woman who say, would you probably to it's not. You put your cram knuckle. If I'm a man, I say, would you probably to if there I was a paying and a bush for I can say. Yet our crafo and the bush in our say. I mean, you know, and then I go yan near my palm of a chair. I was yellow. Yaku point down about the next car with me, and I'm an supporter. There's so bad possible to send some pennies about what they could for not permanent. There's first son about Pelpium. Kind of be a year so about who will say good of 40. And there's a little flatter. Now, we'll never swing and stuff like I say. Or by the way, you can do it. Just so that my sons and if you're going to have a class number 2, it was so better. I'm a careful. Yeah, now, let me ask. And I tell you, Miss Medina, you must have my father. Sabe we aseda busia de ma Ukraine busia for aha de fefe de obaya mo money aso yi o ko so na asie mo to we aseda na busia de ma Ukraine ne busia ona ko fo mo di atia
obesan akono routine we ene sensene a chese wasam ya no kure yina ye hodansefo se papa wodem ma ye na ebra so se wodne ko na enenso ofamo beton che ene msenya biso nyame ya da wasi ye awaye ye odoya so ko doye bisabri bompa ye wo Yesu dimo eso se bremu eso ye mo bia beboyen ene ye nyina na ye eso wo binyam ba o ba amen amen Yesu se mene obusori ene enkwa nya otimidie no se umpa obenya enkwa na obiara otiase na otimidi endie no emuda oji ye di ana o mai bompa Ewani Yakupon umakoso da wasi bio sabrei ena ye bompa ye ede ebusue nyina bo ni bio Ebre bi se prayer Ewade ayedin nanso du se a unkwa ni obi a otimpede etima eyeye Ewade pede busue yiti ewo Yesu Kristo dimo na se busue mu ahoden a okudi nya ono so ane so wo ye ese onu nyam no wotimi ayo nsa Ibompa yeso amen konkon sabre a akuma ayedede ending na sabre a etre asiasei a sabre yehu ne yewei Ewade bekoya mwa na beso yesagie ntata unyame ewo Yesu Kristo demo sa ne ibompa yeso yede ye bo onim dodo a etukan free miamia abanyara Ewade ko mwa mwa konto mu nsha na bo mu nyina be kaisa sumdwe mu na enne niaye nyina na enyama enhye onyenko no nyam enne nya wie mu dia yakoso da wase ave wakwa enne hye onyame nsa ba e bompa yesese fa ne krasi amen ase denu dura ye nyina abowi ya behyiam enne je so wie peye ewo mu yedi mi se nyame wo ye no kwafo a waseme no krenti wo ye wo yamae ave ye bompa yeso edi de so nso tiwe moma ewo Yesu Kristo dimo afe Ewade ma umma akuma a ede ma na umetime bie won sema busu ye abayen nsa ne nkumidie ye be ye ka de nyame yifu omaye ewo Yesu Kristo dimo nam sai Yesu akabusa nyina ebom ma ye hon nyam kwa so koso ebo obi mpo ha no so onyim wa na me Yesu yi hon de chine kwa so koso na wo hu no hu ye ye nim se nyame ye no kofoja we tie mpae ewo Yesu Kristo dimo amen mo mo mpae tu ne sais pas si il y a Adofunum away never Yesu Kristo demo yaye nyina esu na me pie emui esu nyame agya oba ene ho nkonkontin amen amen Abayama amen chewa ayetina aye yesa Presby, sorry, I want a pa. I'm no home. That party, I say, I saw the no cotton woman. Of a somebody who shook fair, fed the papa pie. Sabe, Matt Presby as a floor.
yɛkɔ so da wase nyame ne aba nkɛseɛ wo ɛna wiase nyinaa ɛhyɛ wɔn nsa onyame a wodi hene na wahene tim hɔ daa anɔpa yi woma yɛda wase ma yɛn onyame wode bɛyɛ adwuma asase yi so mmerɛ yi ɛna aso ani sɛ wode ne kɔ wo nkyɛn onyame yɛda wase bebree wɔ hɔ a wɔwɔ yɛn ho mfunu ɛsɛ wɔde wɔn yɛn ho yɛn kɔ afunu onyame ɛna onyame ne ase dɛn ka wo den onyame yɛda wase ne yɛbɔ mpayɛ ɛwɔ yesu kristo de mu ɛsaw anɔpa yi pagya busua nyinaa bɛ wɔ nim onyame okunafoɔ ne abusua panin ne mma nyinara yɛbɔ mpayɛ saw sɛ onyame sɛ wɔn mu bia ɛba wɔn nkyɛn na masam so ɛsiesie wɔn kɔ asoko so ɛwɔ yesu kristo de mu na sɛ nneɛma nyinaa wie mu di a wɔn akɔ so ada wase onyame hɔ nkonkron saa abirɛ de hyɛ wɔn so bɛfa nneɛma nyinaa na mu ɛma kwan ma bi nyɛ tɛfɛ de bi ɛho de bi ɛda da wotumi nadi ahoɔden nadi wɔn kwagye ne nadi na wɔwɔ ha wɔn nyame no wɔhu nyame yɛde mu nyame so wɔde yɛhu yie na aso nyame nkwa bebree yɛda wase ɔdɔn nkwa sɛ no pɛ wɔtie yɛn mpaeɛ awane yɛbɛkasa ɔba yɛn agye nkwa yesu di mu amen na yɛde yɛbɛfrɛ ɛhɛfoɔ na ɛhɛfoɔ de nyame asoma brɛ yɛfɛ sɛ mbɔ nhyia wɔ hɛfoɔ Yankopɔn ase anɔpa yi sɛ baabi a ɔde abɛduru anie busuafoɔ sɛnea ɛteɛ no onipa ntena asase yi so daa ɛwui ɛyɛ awurade no mu asɛm ɛno ɛna aba mu ɛde ama yɛ papa awiafe na aba mu nso ɛde ama abusua ɛne adɔfoɔ nti abusuafoɔ ma yɛnkyekye yɛn ho werɛ na yɛmfa yɛn ho nto nyame asɛm so amen yɛtie nkekansɛm afiri asɛmpa no sɛdeɛ mateo kyerɛwmaeɛ no tie yɛ nsia nkyekyɛmu 19 ɛkɔsi 21 mateo tie nsia nkyekyɛmu 19 ɛkɔsi 21 ɔsɛ monhyehyɛ agyapadeɛ asase so faako a nweboa ne nantwie ɛsɛe no na owufoɔ bubu ɛkɔwia na monhyehyɛ agyapadeɛ ɔsoro faako a nweboa ne nantwie ɛnsɛe no foto sɛm a yɛde tu ɛhɔfo no to ne de nsɛ hyehyɛ wɔ agyapadeɛ wɔ ɔsoro hallelujah yanom ne abɔdɔfoɔ ɛberɛ a awurade nyankopɔn de yɛto yɛ na yam na bosome 9 ɔma yɛfiri tɔ asase yi so ɛhɔ ɛne abrabɔ ɛhyɛ aseɛ ɛhɔ nso na nna awurade de adɔm yɛn sɛ yɛmɛdi na asase yi so hɔ na ɛgya sɛ tuo twa no na wosan kɔ w'agya nkyɛn ɛno nti akwanya awurade de ma nnipa sɛ yɛntena asase yi so no saa akwanya no mu saa nna no mu ɛna ɛsɛ sɛ wode yɛ adwuma saa nna no mu ɛna ɛsɛ sɛ wode siesie wo ho saa nna no mu na ɛsɛ sɛ wohu sɛ wowɔ biribi papa bi a saa mmerɛ no mu na ɛsɛ sɛ woyɛ abusuafoɔ na dodo awurade nyankopɔn de yɛ papa ɛbɛtena asase so a ɔdiiɛ no ɛmu nneɛma a ɔyɛ ɛno na nnɛ abɛawieyɛ yɛwɔ nananom mpanyimfoɔ wɔ ha wɔn tifire no ɛkɔ anim paa yɛmmisa yɛn ho sɛ ɛfiri sɛ yɛyɛ abɔfra bɛsi sɛ saa mmere no ɔmuhwan paa na awu a yɛhu sɛ ne dan a wɔsiiɛ na dwuma kɛse a ɔwɔ nneɛma kɛse a ɔyɛ yɛ kaa kɛseɛ bi a wɔdam a ɔno nko adeɛ yɛtumi abrande kaa no wohu a yɛatwerɛ ne din pɔ ho na hyɛnsodeɛ pɔ ho a saa nnipa no afiri mu a yɛhu sɛ yɛama kaa no so de akɔhyɛ n'adaka yɛtene daa ɛsi akorɔmfoɔ ahorɔbɛ di tuo asi wɔ bi so wakɔgye ne nneɛma wakɔgye ne sika mpo ne tiri anyɛ ye wabɔ ne tua saa yɛ dɛn ɛkum no abusuafoɔ gyapadeɛ a yɛhyehyɛ nyinaa wɔse asase yi so ha deɛ ɔwifoɔ bɛtumi abɛbubu awia ɛberɛ a yɛda no ɔwifoɔ bɛtumi asi yɛkyi wɔ adwuma ne yɛhyehyɛ ne sɛn maame papa bibi papa na yɛtumi yɛhyehyɛ no wɔ soro ne sɛ yɛabrabɔ tenenee a yɛbɔ no asase yi so ɛno na ɛbɛtumi ama ahyehyɛ biribi wɔ soro
Ni papa bi a ye wasasi so no. Na de do awurade dia maye no. A ye di awurade asam so. Ye fa na kwantre ne so no. Enu ene boa ye ma ye tumi hihye japade papa. E wo so. Won tumi ni hwammo. Opon wi won tumi ni hwammo. Ni ade ne ye won to ne so a. Ni ye wa de nyina no. Oni Yesu Kristo. Ano pay fa mo to Yesu so. Ano pay to shawa japade no fa si Yesu Kristo so. To foundation no fa si Yesu Kristo so. Me manamo eso. Ene te bra. Onti na ni won kire ye. Rade pepe ye ni won mo nisuo. Oma ye mfie won to na asam so. Na sanye ya hoho wa hei. A ye ni fipa bi wa hei. Yam so. Yebeko akotsena bebia. Okronfo ni ho. Bebia. Niema boni bia ni ho. Bebia eni gye. Abofo ni na awurade Yesu Kristo na ni wonyam asren ewo ho no. Yenso nya ho atena. Bele ndran kwa Yesu Kristo de monti. Amen. Baby. Basa sine amen. Bini fipa o ha. Bini fipa o ha o breni amane. O ha o breni amane. Na yede tu ha kwan. Na yede tu. Nosro hone nyame. Nosro hone. Bema ma home sign. Bema ma home. So be me mofra. When she a how the bread. And she a gwani amane. Gwani amane. Okone opre. Okone opre. Enyani amekondo. Enyani amekondo. Many enyeje. Many enyeje. Enti mama manaso. Enti mama manaso. Nabatina hamanche. Nametra. Enti mama manaso. Enti mama manaso. Nametra. Amwaya tuju dieraja ya unya mise aye. Mese unya mise aye. Mese ajonya mise na. Amwaya tuju dieraja ya unya mise aye. And a place so as the that and the one. We hear the address from what we are. Papa, I don't bremo and a woman can sassy. Say if I cry emra, why the other camo or my suti and the be and pay anything. Papa, she has not at home. Then you may be a video. I shall not come among one. Then I was sick so at ye. Papa, yes, you please to demonti. Amen. So for the Medina Ebelue, a person said, if we are, if a possible, Busabilla fine, I hear, yeah, so we now. My yourself say, and I am on like I did about prayer or so.
Thank you.
na wo kwa wo de asenana no a wo be hia wo mo kwan so enti sane wo busua sie ni ana wo se wo free adehifie ni egu nsa de kyerɛ nana no ni egu nsa kyerɛ nana no nsamanfo nti afɔ wo busua se ɛyɛ broni nsa sada ya fama wo ko bi abɛhyia nana no mo kwan so ayefo bebre ɛna wo busua mu a wo kɔ wo so begu nsa sɛbe ya abusua oguo to betwa eto wo so wo broni nsa sada ɔfaya yɛmfa ɛma wɔn abusua bi ɛno ɔmo nie ɔso ɔmo ntoma odupɔn kaseɛ bi atutu odupɔn kaseɛ bi atutu ɛna ne yɛ hunu nua o ɛna ne yɛ nua ne wiase ɛnti wo hunu odupɔn yɛka odupɔn a odum ɛne deɛ keka ka ho no ɛna abusua so ɔmo dupɔn kaseɛ bi atutu na nyɛ obiara sɛ ɔfa yɛ ɔdɔnkɔ ne tiri no ne tiri paa ne tiri hyɛ adaka mu ɔwɔ se yɛbɔ na obiara wo sampa ɔfa wabusua se woyɛ dupɔn kaseɛ ɛna watutu ama abusua yi wɔn ani atutu aka wɔn nsam nti wɔn sɛ wɔn kɔ a ɔsan yɛ kaa kyerɛ ne tiri bi yɛ dɛ ɔ mi wɔ fa wɔ yi ɔno wo kaa asɛm koraa na sɛ wɔn bu efu ano wɔ ɔsere na ɔsere nti mo hwɛ ne mfonini no a yɛde abobɔɔbɔ no a sedeɛ nko a ɔyɛ nipa bi a yɛbɛdi ne ho adanseɛ nti wabusua se woyɛ dupɔn watutu afiri abusua mu waha yɛn wame yɛwura wo nanso owuo koradeɛ nkɔ ntimi nye nti abusua se gye ntoma yɛmfa mu so ne fa kɔ ɔmo wieɛ no ɛyɛ ɔmo duku ɔmo pɛti abɔ ano hyɛ nti adeɛ abɔ ano ɔfa wodu kwan so wasane ebi awohyia nananom na ɔmo si skɔndo ɔmo a wode atɔ nsuo ama wo enti sɛdeɛ aduane abusua wo firi mu no wɔmo asiw deɛ a ɛdeɛ na obi biara a wo adesiedie biara no wobɛtumi de aba edi abusua adesiedie no adige nti ɛma ne te sɛ ne wabɔ nom kakra de ama yi Santi we afe na papa muna samre yesuma wo ayo wa fa se owusu kokko na se yesa wo fa se owusu kokko a wanya ne ba mi ko ayo ne ba ye frɛ no kwame owusu wo se ne papa ti ase no na wo na wo ye ni bibia ne hye wo nsa edi samre ayo wo nana ena ka se wo nana kwa musu wo se senne na wo kwa bia no hye ne papa wo su kokko wo kwan ebi wo busa se na wo ba me baba mai eti na na aye no te no na de ben se nkyene a kyerɛ eti kwa musu wo se nana wo pa ni chenti ade wo ene skai si dia de no na je na wo duru kwan so a na wo hye papa wo de ato musu dia wanya ne ba bi kɔ na na pete ɛyɛ ne yere antechiwa wɔde ne ma ɛna kasɛn ɔsɛ bi awo kɔ inu wɔhyia na na piagye mu wɔ kwaminim sɛ deɛ bi abɛhyia wɔ antechiwa ne ne ma se ɛna sika isi de du deɛ na woduru kwan so a wode ato nsuo ɛdi agusu a bebe na una woko to see a man wo ayo bibia owusu kokko anya ne ba bi ko ni nua panyini na eka sei ayo mi se nyame che wo se se na wo ko a bia wo hia ni nua kuman wo kwan so wo se ene sikai 20 sirije na fa to nsuo ene de nsuo ko na abeto ba etimi ni ayo lawyer Osei Kofi ai
Santri eye ne nkrofo a omo ba ono so ne nanana ene yadeda no se ayefuri abali afi wona ya soma wo isa wona wo ko eye wa wo ma me kire wo ma eye wo nuanom sa no muso wo nya ba bi ko ntina ye ka ne sei no na wo so ansa be ma panyini odo ma no akua brafi ma me akua brafi on si oba panyini na chese mumma ana eka sei na mumma no ye nta ye chire mu no eye ko sika ma kwabra hene ma o se bo nsuma apiaje ma wo mo na aka bo mu se papa se na wo ko samanchira ebia no hye wo papa no wo kwan no enti se de nkure wo mu siwni wo mu se enem so mfra de hifie na ye duana de hie enti no wo mu se ene broni sai srada ye fama wen oduru kwan so a na wo hye wo mo ya panfo ayemfo ba ayemfo na wo mu de akun sakata abusua achi si owu anu kwan amayen na ne ye sa dodo ti se de wo mai wo mu sie no wo wie no wo wie o so mo ntuma no papa o sombo mayan asante wodi ani bufu kra na siguso emkrese asambia no wanu anu mbeka kire wa woni wo mati na nesa wo kwa o so mo ntuma o sombo ma wo mo enti emkrese de ntuma o wie ye o mo dago o mo senti ade aba no o mo peti aba no o ma sije na oduru kwan so a bi o so de bi na o de aye ti sede apiaje ma kwabra hene ma osebo nsuma ene ko sikama o musie no preni abusuafo ana ato santene eba bechia ti preni ega mami preni sikama mami ebua da busua no o musore kakana samri ono ne mba nyina ne abusua ne nyina ikire kontre abusua ana o moduru ha no ma o mo abechia no ya mo nyina kwa ba besem ana mo pe baabi ama o mo atena ma me ma me kurani ani na busua nyina mo pe baabi ama mo ntia ama Some no.
cancer so the busia adura na na so na fini papa e da e ko na fini Kasemwa Diana unya baby ntina akonya ne bi ewo na na maye and an uncle Bani. Me mammy, amata, when you're a baby. Never force you. And I can say, was he be a wook when was she a man, many papa and an animal in our poem, and now you know. Was saying this case 26 falling in a more Yamudi Jamo for coin. We are mammy couldn't need any better to cry. I know the chat to our lectures here. Chile, na fi ye ma emusu a sentiade no onfa wo de ma ya na wo de apa amaye the next na udru kwanso awde agunsa omuwie no omuwie omuntuma so omuse obrempon atutu omwase papa
almost sinimpo, almost here as I'm to a mobile in China to a mufo. Now, fear will say, a chess and pap, or snitch a woman. Almost say, I'll bring Pobia to do. Oh, we are Muduku, almost sent Yadiaba, no see any. Oh, we almost have Pauka, who was yes over them, and to train. Once and so when they come home, and the other Traviano would yes over them. Now you come. Oh, but I did before so family. And you want to see Mumma. Who sees Mumma, like I say, oh, go see it. Into me, go to Marco. Then see a case one woman. Wow, see Mumma, say be free. Ah, young church, Musa. The wow, ma, would do a baby, we are seno. Woman, I say, oh, the papa. One man, the other, one man, high. One check around your baba, over to your foot. Papa, woman, see how whoop. It's a woman, send over. We share with your four baby, your baby. It's a woman, almost one to man. Obrim pom. Cassia, one my dear, high end. Say your man, almost a close on to man. Papa, dear, you're the good so. Now they are called a Samado. Omu, almost you, Omuduku. Omo, Petia Wano. Aha, it is said, your man, Omo Asiano. Omu, Papa. Ah, and I will not know, the travel mano, Omuma. Into Nananum, say, Omudian train, I dear fair, into Crazy, Omutre, Nanapa, Yame and found crazy. I don't go really close into your Bobby Frafras, I near Queen. For so family. Every quarter when you're the baby, called the bus say too. The money I can say, and crazy. And no more our dear when I bet Snassi and cheer our dear tower. Some are cheer our dear children in the day. And Chris, my dear, how the BB says, see, why no more calling chain, I go catch them. Robert Tower much in so brim pockets here. It was a said, oh, qua. A woman to man. A woman pockets here, and that of brim pockets are. Asante, Adain. And I will bring for some we watch out to form and the wine emperor. Asante, and Granny Abbey also of bring punk and CB at 2. Woman to Mano. Also, now so free and she fiantino. A province as Susrada. Yamfamon, never a gunsa. Omuya, a Omuduku. Omusenti Adiabano. Said him crazy and said, Udu Kwanswa. What do you have to ensue at the Ama? Obasante tie Israel me chire ko dwane ono so ni nua no nyina omo se enesika 20 cities je na duru kwan so a ebia no ahia omo maame aduo nsuo nya sa no maame de aha maame we ni ko dwane ko fi ho no yo Obasante o classmate for na ka say 1976 almost a train no money flow school my recharge aha me ba to mint chira se twi enti de wate ni bia ate ase aha ene fun krokra e wo charge a sa na mo ka no wo charge a wo chese no ye nipa bia o timi hye nipa den na me sa na me ka visa fun kra na charge a wo hye fun ne den o mu se na wo kwa bia no wo hia classmate for be no ma firi mo ko na de ato nsuo di ama wo mo enti se de wo mo sie ni na meet bia na no ma bia wo sie di bia ni na me kuna ni no ma ba fe ya chiri ya yes ni fie ko ana ka sei na ko do ni fie ko sari o su ya o su fie ni bi no o se fie na to so ana no mi ku sabe me ta sabe ya de hie na me aso na ta ke ko no sre ko ya eh mo pa ni fi so hie ko sa su na na ko do su fie so tie o so ko ya pa o ni ko sre ko ya de hie sa na ko do su fie ko so ko ba ya ko ko ya be hie na na no be bre wo ko
deɛ parenthesis anaasɛ deɛ
nana no we almost oh nana sabe ki e ko sua ke no ase ye ba ene sikai eh red card wo yi be mi ensa de a hye ensam nana se na wo kwa se de wo nana no wo sie ni wo si die wo ndrei wo dia wo de sie ho mo wo si die nana pa da yie nana pa da yie se de wo nana wo sie ni yo abasante we see oma so de ema de ni ema wo se papa wo kwa flower de efe wo di sie dem a eye wo so de je na wo duru man so wo de anase wo de sie no bo de kakape aka de pompom asable ma me no ma e kura no no e na obi ni kura ga ye kama e den so o sa ba be sie ni kunu e wo no ma no e ni sabre be o fa se ko ran san ti ni mu de de chese na wo de sie ba o ba be dwe na nu ti ma me no ma ti e kire we wi a na pede ya kire we wi a de chese ne chese de bebe bia na wo de aba na eno de me mo pro wa be he me pe na me kape aka ne pompom ma me na ni etutu aka ne nsam ni noma nie ni noma kama fe kama ana epedwom e bia me ofa se kwabra sante kwabra obedwa na no wa kire ma me noma kwabra obedwa na no wa kire ma me noma eno me everybody else abusia o fa abusia taparura bangi hono mo enchemu ho na me bia ba abusia ho o ko ba hye no me yamo kama eda be lanche iwe ya me ba be mo to create me no abusia mo ma no ono wa na mra wo sensie ma me edwa ade no kama se ene ya se penisi awade bosu ayedie no ya se awade bosu ayedie no se de tsa wo ko amate wo yentien na ko diska ya yewu o se no kwen mo na wana akoda why tintien mo de mu aka ya se awade bosu ayedie no ano wada roma etsa wo ye peta ye sinetira se butu sa de kansen sabe a bruxa de só que é boa tu pode falar de cara com uma dela para dar na wani ele ba kanisi o bani ku na le chacho sa so de sa do na le kanfo when we are wanting tiny bosu o ba jira ho when we are wanting tiny bosu enya ne ya ni we ekoro e lo ba ku na ko e bida sa be ku tani nhwe o ba ko da ho o ku tani nhwe o se ni wura se nhwe wa de mani no ko se ni empenise o de se bia wa de kan na sesra bre dia ebe di ni rekoto asama ko ko no nye fe hwe ntoro so e da che kwa ma se o so pia o sa pa de ni rekoto ye hwe na asasai emi asidi etie ni empenisi katremesi ntwentwe no ko sa pramuta ene ku ye badan sebu o se ni abri to ba pa so kuta ni hwe sanse empenisi akome muti ya ka wa bia ni hwe fa fa no ye yi afa no kwa ni nsam osuo ya wa mielu afa no kwa ni nsam osuo ya wa mielu na no mo roma empenisi nkwa denti ana dama so ko ile da ya ni atire ya wa duru bi ya fa na pe oyi ni bi ya nkwa wa di ona na odi watam na so odo ekwa ni superku ne takra uta ni superku kwa ukitata pa nkwa ni mo oso kwa ni nsam osuo na ndo buso fo ba mo wese ma de fo da mo nyamo oso asre ba twada se epilu ku de da ne kai ya no ho de na ba no ni kuru wo chiro esese mu de kwa se so ho nya de pa na besa mo wo fi wo ni fi wo china so de ndo ni nkosi bapa se de bu se de so peli so ba kwa ba de ko pese ku bofa no ko pemra ni hu eni e me se nya dan se bu na ke di ku na saka onua na ma na se ko chanya ma se de bu ma de se ka ho na am current so kan na ma to abese no isa yentimi ko fa bese me jina bese tantuko ko nche na no na produce katache de to wala kamera na ko de beso tantuko ko nti sa do yo ba pani so de be sen enu ye yense fu na no ma dawro current so no na yense fu ya de asabi obi na so wodi wo fi asamba de se de ye ti sa do so yense fu papa bi enu ye de chamle bo e so e ka ho papa da se ade efe me mo acha fo me bo odi do ade efe da se enu ye be se ene yense fu e ka ho afe na no ma dawro
empani sise de brusa de so oba pa yamfa ensapa ya ohwade no na oba kokoni na oba so kwa wade ahwense de ya ohwade na aseba ohwe oboka oba pa danse ebu be kurani atotwa bo oda kwa mu na kabi abo oji akwa sansa krokoti akwa dua na ba wose na menya da na mahye ba mu wo se wode fu ada adam ya nyame aje me nsema de kwa me kura me nsapa de je awade na anu se ndi nkan ka ba kwa wade ahwense de ya ohwade na aseba ohwe oboka ye ka be sa wodo nsa ni nyina wodi so kura ye fu bi ma mintimi nyi bre moso ensa ni nyina da ewodin ye ka be sa wodo ye pipa wise ahodo no so akase ba ho eka ho na anu madawro ma momi anye sanse ye ya bre mpoye ne ntini ya twetwo ro wase enti ye fama panifu ati ye yase wise ahodo eka ho na enu wie yi ena be kwen so kwa nsa ne handkerchief na anu bia sie na wiase ba ibesu no ne nsu nsia amasa na nsu nan ba kwa wo so osu obi wo fia yesu ye di na awotwe yesu ko sie fo instance no be dia na ogba reho no e da so yakopon ya adma ye ko na asase na fe na dua da so ye buka sremu ebru sa handkerchief yi mo ye chema no fo na edamfo a ya twahia ha na anu se ndi kan kan wiase abrabot se watokori no odu agya ho e ye papa awuja boni awuja try en se na pepani wase chance mi no na anu monye mo ye fa su bi mo be ko na ne wana ne su sire ati ye handkerchief awodo e na so ma fefe no enu wie ye afa ne be ko ne so kwa ne nsem the matches ahodo the matches ahodo wasana no busu afọ mo ntomago e penisi e peda no aduane bani yedi e peda de shantomago mo ntomago mo nyantomago oso kwa the matches katache pabani wasi busu ebe bo ne che do ogu no ho oba po lim dwan mo chi danso awade mo ne dia nya wo dia ma wura san no wokoi awade ni wani oba pa wo to che ya to ge nchini wo na wura wo de chira sare yefo mo nyam penisu be wiase be wo maduadu wo tete wo mo no ma nso ba fa nyina ti wiase ba yansiri mo nyam be penisi afa no kura ne tofe ahodo na anu se de mpani di ka ya no ya se ano da ho ya cancel wase ne wura wo de tsena do mara ne nkamfo penisu oba kwa wade afa be ba fie ye woni no si fie ba ba kwa wade be di atam de mo me pam ne fifira ne nso ade afa ne kura yansam ya tofe ahodo na anu madawro ma wase wiase awade mo ne na eya obi di nsem awade ati semeko aka wanie wonso emfini wura ne mu ne na chi na so de wodo ma kosi nukura ne wase ne wura ne ho sasa enyen kai bo meto mo na no pa wi ne enyimre na kura ne akua busu na nto ho sapa ne wura no kwa na eko ka no nkura kwa wo fie akua ya didi ma no so ne pa nyina so wo fie ma ne gyina msa mpra na ojamu sa ya wade asem wo ba de sika san sika to aye ne ho wade dia wade enu ye afa na awsa ne katapra ko ye bobiti eda so ye tete ho su ne papa bi na no penisi adwene be wodi ne ti atwene bo katachie kwa wo koi se de wura adansebu wa kire woni wase fuati nkotwene bo betami ti dia santikata santifo ka tumi yan kamera ye ne rusi no fo na nyine kete wo mo to mo kuro ma ne yanto no mo de brebra ko ye ra na se to ba bi okobɔ na ma so pim so wada wona ensa no nyuma ya de ye na ensa nyine kete wo kuro me to yanto otu fo eguso mo se kete na fere se mo so he po wada wona ye fere sim kete ye wura ka to mo se mo prim a chime kan sa wo fro kire me sansa penisi aboso ne ko na pressa wo mo ko ba ne pressa so tu fo eguso mo se mo ko da dwe ho su ye ma adwen o mo so he po pa cho wane afi kete na be fere so mo se fere santikete ukwenye na ase to ba bi o bodwa ma santini bi ato kete bi da so na ma menu mienu ne e benya santikete enu ye afi ro kra ne nsa ne bomu etete wakasa e da so prim afi katachi awie ni nyina echi no the best aye na paso tam e fita se de panin fodi kaka so ba kwa gosu be du fie de panin sam na kamedia was sefata se wo jira be dom dan wurase bele na e da danse agu wose ba bi aduna be du ni se ni kaja ni aseda o me jira ka me dwana no usai yinyama e son kwa de chance le ye yeje de nyama de nyina eche agusua enu wie ye bomo prim eguso afi paso kama ye fita e ro so da so ye wie ye yi e na afi na katachi ye gwa na ntoma ya to ntoma awura no na anu mo shantoma na aye ahodo wohina fresh wohina afre wo batatu da wo twa nipa wohina afre wo kwa he na betena afi di nyame banchi da ho ebo wo ahwe wo ba entoma na wo da ndam yaka nyina bom na anu madawro ma enu wie ni ekuta etete ho pabo ne nam so di akon eno nso ehyeso wosisan sene wura firi panifie na chi mo sene futroti ebi a wo koi sabia bru sabia so do asama do kwanta na so a wo mo de nemu paboa onsa mo sene futro mu ne ta kire maso wo prutumu kancha da sa aka ta se fasa so yoba ayaba igro nyai ahanta ba ne kunzu ne papa mu na nipa kra eda na mo efreto wa fa pepa wa mo sene futuro enya de epemu da na no se da danse agu adua na ba atwatwa bo da akwa mu na kawe abo oji abo atofokase oto pepuma kuma twa ne ho menti fi adaje ni odi jani wura kwan no na no se mani asi me ka se manu fo bi amo fa ncham na tume efra mi na meche dia wo je me ka pra mi na je fi eye first ne kwa ma ba nya kwa form ne kra dia anti ada woro ma kala wole wa mi eja ne de te pa haya akrebia man kra bia eye pesco fan club wo mbeda asia ma pa ba busa kan so service for besa 7 so
Sa enete me offer se kwabra sante na aresa na no akokwa mpanyin nsem ono so ye de aman awefa atwada aso wo ho enti nana no madaroma ana biara fo wadama se amamre bi wo ho no a ye bema mo kwan no makwa akopɛ afi enu achi no na afi ma mi kunani so ono so akwa akɔhwe ni kunani yi bi atho matwere ho ense bi atho a metaka no yi ase bi na abala asise mamu kure eno no ye eno no ni se bi kuto ika se ma no
yɛn mo na mɛrɛpa ɛwɛde asɛm ni Yesu sɛ ɛne mo wɔ hɔ kɔsi wiase awieɛ nhyira ɛne wɔn a wɔwerɛ abo na wɔn a bɛkyekye wɔn nso n'agya ɔno na ɔnam Yesu a ɔsɔre firi awufo mu ama yɛn anya ɔborɔkunu ɔno na wɔwo no yɛn foforɔ ama yɛn daa kwa ho ɛnnasoɔ na mɛdi nyinaa ɛtena Awurade fie. Amen. Oma yɛde nwura mpaebɔ. Biography of the late Mr. Richard Asante Afe. Ecclesiastes chapter 3, verse 1 to 8. To everything there's a season, a time for every purpose under heaven, a time to born and a time to die. Today we celebrate the once existence of a man whose life was indelibly etched with marks of impeccability, love, reverence, empathy, respect, diligence, generosity, resourcefulness, gentle and meek. He was simply indescribably genius. Mr. Richard Asante Afe, popularly known as Wafayabako, was born on the 28th of November 1959 to Obapeni Adjoa Enifa, who was a trader and a farmer who hailed from Tepa, and Openi Baba Sante, who was a driver and hailed from Peru, Preso.
but lived in Tepa, all of them of blessed memories. He was the last one of 8 siblings, 4 of whom were called to eternal glory in their younger ages. He is currently survived by his 2 elderly sisters, Abladola and Mame Berika, popularly called Aman Sefo. He attended school at Tepa from the elementary levels up to middle school. As brilliant as he was, he opted to teach as a people teacher for a couple of years before proceeding to the teacher training college, where he was trained as a professional teacher. To lend credence to the saying that education knows no bounds, he furthered his education to the advanced level by obtaining bachelor's degree in education at the University of Education, Uniba. Academically, he was incredibly smart and intelligent, a feat many admired him, including his teachers and colleagues. Throughout his adult life, he was a proud and boastful professional teacher who impacted the lives of many individuals, some of whom may be present at this gathering to bid farewell to a life well lived and worthy of emulation. He taught many locations in Ghana in areas such as Kwasiro, Yamecha, Kunsubo, Krom, Prisia, etc. By dint of hard work, he rose through the ranks in teaching to ultimately become a headmaster before his early retirement in 2018 on health grounds. His high sense of humility and social engagements endeared him to everyone in communities where he had lived and taught, including chiefs and opinion leaders. He was a committed and devoted Christian and a staunch member of the Presbyterian Church of Ghana. He never relented on his Christian faith and lived Christ-like life in his existence on this earth. He was a respectable member and elder of the Presbyterian Church, where he had conducted church services on many occasions, especially during the absence of the substantive minister, particularly during his days in Pristia, Western Region. He devoted considerably his entire life serving God and humanity. Wherever he might be at any point in time, he looks for the nearest Presbyterian church and fellowship with them. From what may be considered probably as love at first sight, he met his lovely wife, Mrs. Mary Asante Wiafe, we popularly call her Ekwebua, in one sunny afternoon in 1990 and got married a few years later. Later in 2003, they were officially wedded as husband and wife in holy matrimony. He was charming, respectful, kind, and simply a delight to his wife. God blessed the marriage with many children. He was a direct and biological father to 9 children and a surrogate father to many children, including the children of his late uncles, Openi Kosika, Openi Konahi, and Openi Penye Naka, whom he succeeded in matrimonial succession. He was simply an amazing, loving, and great father who embraced, cared, and provided for all spiritually, physically, social, financial, and emotional needs of his children, both direct and indirect, equally and equitably. He made sure his children were adequately educated, trained, and made independent and self-sufficient. He extended enormous love to all his grandchildren and endeavored to attend nearly all their naming ceremonies. He loved to visit his children to ascertain their well-being. He was the Alubia head, the Busapeng of the Ghana clan in Tepa, and the Busapeng of the descendant of Obapeng Akosia Konto. He was a staunch leader of the family and a great support for family business and discourse. He discharged his responsibilities and duties diligently with great enthusiasm, excitement, and alacrity. He sought the general well-being and welfare of each family member, including directing us all to pursue education and careers that can shape our lives in the future. To all of us in the society, he was such an affable and pervasive character who flows very well with everyone. He is a well-known and popular figure in areas he has stayed due to his collected disposition and personality. An affable person, he is always in positive mood and high spirits. Does not know how to frown to anyone. He respected everyone, including minors. He is always at our beck and call, and
assisted us in all matters that needs family intervention. Indeed, we have lost a gem and a great family here. He follows us everywhere and gives us the needed support and guidance. Although he has suffered ill health in some times of his life, little do we know that this very one could take our hero away from us. To us, he had recovered from sickness and expected to see a healthy, strong, and energetic man going on his normal duties. Little do we know that your servant and called to this world had come to a silent end on the reckoning day of Thursday, 29th of February, 2024. You gave your last breath on your day of born at the Consulate Hospital. Within human strength and capabilities, you would have used all material means, both cash and kind, to have saved your life. But God tell you most. He gave you to us, and He has taken you away in His own time. As mortals, we cannot question the will and sovereignty of God. He knows best, even though we are pained by your departure. Our pillar of strength has been uprooted. We find it difficult to contend this loss, but the Lord is our strength. We have cried, wept, and willed, hoping God could allow you more time to live with us. But He cheerfully told us to stop weeping, because your assignment is complete, and that He has prepared a beautiful abode for you in heaven. We have indeed lost a gallant family member. We have lost a brother, a son, an uncle, a nephew, a husband, a father, a friend, and compatriots. And we have lost a good countryman. We pray God consoles us by giving us a good replacement to fill the void you have created in our hearts. We firmly believe that it is the Almighty God who has called you into His glory to give you rest. We can't content Him, but we trust Him and thank Him for offering you to us for the past 64 years. This day, several scores of people with broken hearts and teary eyes have gathered here to wish you farewell day. Go in peace and join your departed family, brothers and sisters in Christ, who have taken the lead to intervene for us in the bosom of the Lord, said that when we all join you, we shall have a better place in heaven. Our hearts are broken, but we take consolation from Psalm 34, verse 18. The Lord is near the brokenhearted and saves the crushed in spirit. Amen. Amen. We shall forever remain in our hearts. Richard Nantier. Yao, Pakudu, the Piao, Doko, Odoy, and so, and then I feel the Wako, the Jay. I was shopping at Santia, and make a conqueror, and see. Amen. Amen. We come the lands, and we blessed, we go.
I'm so. Miss Silly, if you said not to see us. That's not if you and Kim and your woman, son, then you're already a call you. Yes, you're already echo when I mean, we come as a team of faith. Now, true. Now you're poor. Now you're thoughtful. Meeting can you bring one seven? And you can wear a one seven. Now, someone can be and say, Sarah, Joe, send me the sister. Y'all be here, and you're cool. Y'all be papa. The general young man, poor. Ah, hope that's what you say, money, coach. Everyone has for. Last time I got it, ticket in the director. Yow, say your ma and so I can. Say your business as it go. Yow, say, you put seven, a seven top, make waffle. Me who now in them. Yow, chicken, now you're the city out of Jackson. Now I say, now seven apple. Everybody shy, and my baby. Now. Odono epo so eye kese ya ne ma na epo o ma ni che na o pen e ya afutuo ene na sapa ne ti ase a owo ayi na e ma epo se ni a odono si ye kese na afi ye don eye ye na e ko ye se ya church se Abuya say, Abuya say Abuya Papa, it's a chair our near Su and Cassa, and I mean Sanya our next year. Nothing, yet you Priscia, your book must say, your portrait must say, and here at your room, I need everyone tree anymore. They're a child, and I say, upon one ever, Nana of John and a Su agent, Jack Cassette and the Shire who say. Owo and Pambo, Yago, Yabetina, Yabeto, and Donna also a say, Miku, I have a boko. Now, I say, you say, oh, yeah, means in any kind. Now, I say, now, I say, dear, as I said, as I said, I come to a prayer. Compare me, be not a miracle, and power free a funeral. Now, I can't have a boy, send my left us at one. Of Melbourne, when Mapala, nothing I told for your two said, Sika and talk, Santa Sika and talk, Santa Sika and talk, Santa Sika talk, who being said, me truffle asante. And I said, truffle asante, and truffle that. And Kakunakwe. Ya, de yo, Nancy, Umama Nancy, and Siama Nancy, about 40 last year, young for Amen. It was a thing and I. Your papa, you prom, and just to the feet. I don't know if I don't come. And there, Oma, the becoming the actual answer our call. Near now, Tiase, now I Papa, I can't hear Sewa. Now you can hear for your papa away. Sir, you came up for a photo. I didn't know my seat. Eba pay, nye bia. Ono na ekwa. Edimaye. Eba pay ene, oda ye ti yawo. Ye ti kase ene, ya hwe etapa. Eba misa sante. Ebusuani ya efapen.
asase so onyankopɔn ɛna na wo brase na wɔ na yɛ nya na wɔ onyankopɔn hyira no ɛma ɛkorɔ a ɛyɛ emu enum ɛyɛ mɛɛma ɛnan ɛyɛ mmaa yɛ papa yɛ nansi na ɔbɛn ho ase ɔwɔ ɔfɔ na ɛna kristo ti no ɔde nyankopɔn ahobrɛaseɛ ɛna tete ne mmɛn ɔtete yɛ ɔnyansuo mu ahofama mu ɛne ahobrɛaseɛ bla papa ɛnyi ɛkɔ no ɔwɔ ne fie mpɛ ne fie so no yɛ papa yɛ to na bi ɔte sɛ na ɔdɔdɔ no nanso so ne nyinaa mu no yɛ papa yi ɛtumi sɔre te sɛ deɛ ɔyare na ɔkɔ akɔyɛ adwuma deɛ ne mma bɛdi nti yɛ papa yi ɛbɛsɔre akɔyɛ adwuma sɛdeɛ bɛyɛ a yɛ mmɔfra yi yɛbɛnya bi de aka yɛ ano enti onyankopɔn sue na ɛwɔ papa mu paa papa ɛna ɔma kristo ahobrɛaseɛ mu eti ɛnɛ papa sante adwuma pa a ɛne ahobrɛaseɛ a wode ma kristo ahofama ɛne adwumaden ɔboɔ a wode ma kristo no yɛnim sɛ ɛnɛ yi wobɛkɔ akotwa so aba ɛwɔ kɛri akɔ onyankopɔn ɛnkyɛn yɛ papa yi bla ne yadeɛ ɛhyɛ aseɛ kakra no ɛdu na nipa ne mu ɔten ɛnso yɛde ne kɔ ayaresabea a ne papa yi adɔktafoɔ ɛne abɔdemmɔ a yɛde ka papa n'akyi otumi ba fie kama ɛnso yɛde wo deɛ ahwere mu afa yɛ ase yɛte yawo sɛ yɛde kɛseɛ mpo a ɛbɔ papa otumi yɛ ɛba efie ɛna ehu hɔ ɔne ebi nkɔmɔ kama dada deɛ na wɔn ayɛ kɛmɛ sɛ fia wafi mu yɛ wate yɛn so mu paa na deɛ yɛka kyerɛ twɛbia mpɔ onyankopɔn sɛ yɛ papa yi a wode wo maayɛ yɛde toto papa bi a ɛyɛ ye ɔtamu sonko na ho braseɛ sɛdeɛ wobɛsi ne bɛsi bi nkɔmmɔ ne nkura nhyɛ paapa yɛahwere ɔfa yɛdɔnkɔ ɛnɛ ɔmadeɛ ka sɛ yɛahwere papa hwan ɛna wonɔ yɛdaka yɛ asɛm akyerɛ no papa wonɔ hwan ɛna yɛbɛfa fo afrɛ no papa yɛyɛ ade wei papa deɛ ɔmɛka ne sɛ yɛahwere adeɛ na ɛdakɛ bi abɔ so nyankopɔn ase sɛ wɔma yɛ papa a ɔsompo ɔma yɛ papa a ɔsompo ɛsɛ obi biara na yɛnim sɛ yɛbɛsɛ ahyia ɛwɔ twa bi abɔ kuku abra kuku na yɛyɛka kyerɛ ɔkwan sɛ ɔfea dɔkɔ ɔwɔ sɛ ɔkɔ deɛ nanso sɛ no yɛti saa wɔ yɛ tɛ wotɔ yɛti apere biara mu na nyame boa na ɔtɔ ne nsa ɛfɛ yɛn nso so ɛwɔ nyankopɔn nipa mu a yɛbɛhyia ɛwɔ abra kuku ɔfea dɔkɔ deɛ ɔma ɛka ne sɛ dayi papa dayi agyafa dayi amen for na ananafoɔ nso ɛntoa so by the grandchildren. Today, we are very thankful as grandchildren to tender your farewell. We have really learned a lot about you. Your sacrifice, love, advice, and support you gave to us and the family as a whole is incomparable. We have heard how you strive to look after everyone in the family. We are beneficiaries of your hard work in the family.
As young as we are, we have realized your desire to see us always in good health and booming. Nana, you never stop seeking for our well-being and advise us to be good children to our parents and to the family and to the society as a whole. Oh, Nana, who will check on us as you always did regarding our health? Who will tolerate our worries and bear them in his bosom? Oh, Grandpa, we will forever miss you. May the Lord receive you in his bosom. Yami, move our prayer and see you. Amen. For the virtuous. Na baby again Asafua, Papa, Edo, Representative Church of Ghana. Say Papa on 19. See maybe a Okoye na Fribu Safua, Representative Church of Ghana, Gilgal congregation. Mijina Basa Safua, Awo, Bukuru Kumasi, Atosu District Kumasi, na Yesu Yede, Ura, Asintiri Afiwansa, Kaka, Ato, Afo, na Metia Bibi, and Ekachi. Or say the century Israeli of 4 home over I said a home won't ever do a home everyone bring our human power in the village. You had a piece Chidina, Chimu, the ruins. Ura, as Antibia Fay, Ebeka, Yoga, as Samuel, Oku, Bassi. A year in film, you know, anything will change. Assassin. Now, or a Safaba, one of them, what you know, and a crack, a woman said, or the name of the donor, the Papuria, as from your Ebenezer, as a female. Then so bra upon a home gym, no bed, you bet in a home. Sign ever, Gilga congregation. Oba Gilga, someone, yes, some more, or somewhere you can. I shall say, so pushing on the home, and then we are going to run some tea. We will leave her and from a second city or bread once. Then we are not Chiano first service and say that was smiles again. It is one of your signatures. So let me give me in soon. Or one more year of your signature or company for a day, yes, somebody can see you. Nena kakra for me. Young Kepians and a Samuel here. A year in film people, any of the Luna, or the foremost women, did that also you know, or then cry a brains. Or so, after me, sir, after I came out as Antigua. Yet to be coming. Now, I can say, Sandy, we need Papa here, and one time in China. So what we are making, the money can cover here, or no one and no fun about it. Or man, the parent, or for an example, in said a crowd of a boy. Then a similar smacks no one in 7 years to transfer back. It will be better here and in the boat. A giant, young water food, I say, Yami, and from you. Ah.
Yesu Kristo wanje boni
diao e me ne wo bone ti na Yesu Kristo enti esese ye ma Kristo wo na wo eso ba faso de maye anyone yes ye kopem se obeje won kra e de ama we ga is that a ruti and I know crab about for here and a man as a man. The man will crab in free her, while only well right. Oh, my mobile. There was to us you. When you come, when you have a coupon, and then we now should be paying. Yet I was sick, Yahweh my son. Your power to do ye. I don't know yet, Juma ever to swing this so I can't as a free any of mine out in so. Yet I was sick, a man on so at the buyer because of the young man's neck of Jim. That really a compare as somebody position and mess up. Papa thought it was position, no saying why. Yes, sir, I'm going to Jim one. No, dear, what did you fear? I'm ready to go ahead. And never get out. Amen. Yes, as a former, never see you. You never know when you have. And into it and sing it back. Oh my God, Nina, so you're going to answer. So you're going to answer and see. As a way also. When you go on someone out no more. But you won't come home, I won't show so. And the major woman is so ye. That's what I want to know. Oh, you made your banana with him. Amen. 14.
Mama yɛnyina ɛmfa akoma korɔ ɛhyɛ nea yɛyɛ no agyidifoɔ yɛbɛbɔ mu ato presby dwom no ne ɛtɔ so 499 ɔsɛ wo a makoma afe wɔ magye nkwa no wɔ hen Yesu afa na yɔnkɔ na afei deɛ wafa hen afei wo magye nkwa no wɔ hen Yesu afa biyoyoko na afini wafa. Mikraye ha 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 se. Mikraye ha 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 se. Ribewo mindofupa. Yijina odai suhei. Muma ye niya reho. Se wa woni enidaso na momma yemma yentiso if you say yinim say yindima 40 away ne radi Yesu Kristo dimo se aso Onyankopon ani se fa ye wofa e papa eni bibia ekọ ne nchen enti ye de honam e ma asase dotie enko tim enso enko ensu enfutuma enko ifutuma Jesus say you me chere wumpa obenya enko amen Ani asọ mẹ́rin ẹ̀wọ̀ àtẹ̀fẹ́ àyà máa yá máa ṣé mo ń yá mà na mọ̀dí ẹ̀kí abẹ́pẹ́ sàmì yá ẹ̀yà nínú ẹ̀kọ́ ìfúnda àní ìfẹ́ mu yẹn. Afei mmebusuafoɔ gyinaa ɛme nkurɔfoɔ ɛde mo nyinaa hyɛ kɔn do no ɛnsa onyame ɔnhwɛ mo so na ɔmmɔ mo onyame ɔmmɔ mo ɛde mo yɛ nyinaa awie pɛyɛ afei asomdwie no ɛne mo ntam ɛwɔ nyame agya wo ba ɛne wo bɛgye no amen Momine, my dear baby, what's my bow and Genesis? My farm Rosania's here. Hey, what's me canning? Farming you need more roses. Ah, now my crown, you know, maybe you're down. Baby, I'm out of way. What's my bow and Genesis? My farm Rosania's here. What's me canning? Farming you need more roses. I'm more beer. And I'm a crown. If you're not one,